na semfada wo ma wo so ne so no eno na ne bra so a me ba be kenkan e de asomo na me ka wo se nye yenkwa ya ho oden enyumakwo binim so ekrayemo na dane da ye kase yetumi edu aboboa no fefefe asedam aseda enkonfama enyumakwo yi 21st clinic awie okrayemu boye chido osika famu enti na ba no siatika ho nsem de a fa koda wo mo afenye no nko a se ye stroke ya de yi se ye tipaye ni nyina wo de koda 21st clinic a wo mo be hwew na afi wo mo ti ase kra amam ebise wante honam dua no ase a ene na wonti ayaresa ase na se yade nso ewo ho a ayaresa nso ewo ho KB Boabin Company Limited awie wono nso ekramu dendenden ena kasie yi etwagui enti adansifo nyina munyitwa na amonye trada na amonkopie mu ewo KB Boabin chen tade ebeya onso dansie nuoma wubenya bi na wonya no abomre kwanso na de obeji bia nso ba bia abekobia no ye de bekwa akogya wabra ye no nso wontu aka pre na watu asempoa enwumakoi ene kura memu a kasiebo yi eba afei nsamahudo a wobetie ewo kasebo ni mu bi ene se nyame ya adomo ejebo china eye memeda NPP kukurudu aboa kesie wosono amanyokuo no enye mpasua so abato no ebeba so na Tachiman South communication director a wono nso ogina ha na wowom dada wosanso ginam wadi nsam bi ato delegate nim awiai yadi mu nchirechiremo ebemawo 1PP for abato animu anso no enkransa na for abato mpasua no so twerefo edema party no wono nso awiai yana no bebo nkomo na ya hwa na montu a egu akwam na echina election ne ba so no ede ane de na wono so wadema delegate awiai eno nso no yadi mu nsem ennam so mpata chima ha ani nsi achipo ba ko efiade bi omudwumadi a wo mudie ewade achemwe dwumadi so a ya to ni din se Friday special na eba so na samben na na ededwa na emu nchiremu so de awiai eno so mede bemma abusuan samre de doso kakra na mapa ne ho de akyerewo a mekenkan ede amawo afei mejemre na kasiebo no madomo asuko nyame adom a wosun kokroko amanyoko no se de oye wanhyehyeye na awadi tudwa tiefo atena Ghana banwa kese no so ebiem enti ye hyase no na ye branch election na ekoso na numu na samre de ye mpasua so constituency election na aduru so na hyehye amudi gu akwam yamfa nko yamfa mra ni nyina no wo mo de hye kitaw nsabosumie wo mu de to sudu ba ko ane de to sudu mie no mfiempino ni aduonum ensia ye mu eno na kakrakra wo china na watwi awie ye ochina memini na chesa akwaye eda no a ye de beto aba wa obani kese bie ba nkita hudi a wono nso no ogina mu edema party no ewatachima na afa bato mpasua so owura kwa atin jona wono nso kiremu a wasanso egina mu bie mpa enti no wade adesede pa ene ade ama delegate se wo momo no sebio wono wade ne wasi wose obesom etu obese delegate se wo mo nsanto aba na wo moma ne nto ne dwumadi so wane nsɛmtwerɛfoɔ ɛna ɛbɔ nkɔmmɔ yi a owura kwati Jona wono nso wade saa de sedie yi ɛde to delegate anim sɛ ɔkyena nyame yɛ adom na bani bi ansi a wo mo nto aba ɛmfa ɛma no ne nsɛm no ebi enie anopa bia me de amanfo eko radio stations me de amanfo eko information centers ema omokobo yewura matiaje mensa kosa ni nyuma waye de bia ye bomu dawro eniti tetimafo eye omunyina dodo no a eto abama yewura matiaje mensa kosa enam dawupa papa ye bo efa no ho eti ka me kura de me fesenka e bia nka meko ono post kura but akwanya na aba party ni so all right say oko eti me ka say afa kura na more experience as the communications director meeting dia sum party ni kese pa abra yewo opposition ti mesre ase ahene for say omo ento ameso that ade ba ko esa demani super ni say okay this modern times ya dia TikTok no abegigi ngini pa na 2024 ye de nanso ni no demani say mema ye training amanfo yewo experts mo ho mo ye IT a mo training amanfo
Fortunately for me, and I say MPP, and that police station, the communications officer, it's 280 police stations, 280 communication officers. That's why your electoral area 32, and also electoral area beyond also your communications officer. You can't do your 312 communications officers are a bebuapa. Yamaya don't that's a Tuabana Yimia, a project American wants me with videos, any pictures, any Diakika, a create a common platform. Nama share, send away your pictures, any Diakika, a create a common platform. Nama share, send away your beer and Sabeka, no be who do a titura, MPP are buying, you buy, you be dealing with young film or channel. At here for the Pamutin came. Yeah, when Monyan Fancy were quite in Jonah, or no, na or yeah, communication director, Edema MPP Emmanuel Kono, our Techima now for about 1 person, son, I said Techiman South constituency, na Samuel Sweat Jinem, say to Anisia for delegate, Yamea Dumois, woman San Tuan so, na Jumadin or ye, maybe a tremono, one sign and to us so. Metwa so de da so ewom ewo MPP Emmanuel Konimo ene wo chena dedue ya mpasua so abato na eba so nsensem no emmo to mpasua so ene constituency secretary so eyo onimanyamfo Azek Afum edi adodo na de nim no eye mejo na mejo nso sede wono nso peti no ka ho bie na bibie ni a wodi mu ntentema no na wo chena abato kesie yi eba suei wono nso yebo ye homoden na yakwa homa ne so se ye no ebebo nkomo na ye no atwetwe nkomo na wiei waboa yen sa abato no ehon hyehye ne ehon anamontuo won kransa na fo abato mpesua se ne patem no no ma etese woda so gina mu ana se watwe ne ho mejo wie utime nka memo haba so mpa no miensa kase eboso Madio so mele aba na no mam tisen na mele na nanom sama fadaru ma me hoye fa ye da nanom ase awie ye frɛ wo ka beba so oh na me ado bibia beba so tete bibia no abesi ebetine si wo kwan wo nipa so na me famu de yentumi nya den enche na nipa famu ntotura ya totore de bibia no hono ma ebetine si wo kwan jo mejo ya da sepa de nyame asese nyame ya adom ochena bibia eba so wakwaye constituency secretary de ma MPP Emmanuel Kono ochena abato ya eba so uda so agina mu ana se wa nko biem ni aba me da fi amse enokre Sumpa FM eni akansi ochena akansi a eba be kosi enadi am gina mu se me pre the Libre constituency secretary. The reason is any Nameadu Mabeyo Hene na Mebeyo Hene the sign or Hena need the Machino, Granda Mahima Bomb in the Chairman. The Sahunti Amami Jumedia Midino about the Dosso. The Sahunti who said, Semisan Conti Jumedia Muse Constituency Secretary. I don't know if I do so. If they do that, no, said you see him with Juma Fa. I said the Mayam Juma Fa. Mentioning there a Juma Fa, and my name in the Sahunti. Said the other year at the Buama party, no, a China year, no, bright, no. And Mamma decided that Nyanka Sanjana and call elections. You didn't see a Nyanka Saman ene na nana wiai nyankwade social commentator o friend o show so number the kasa so chese party no party ba the party that because they will meet you they chire no 1992 na the ka ho bi enti bibia no ma ebetumi amama free mo se menya MPP amanye go ba echinamu bi Nemo, ABM, Jumadia, Didima party, and such a in an hour. Inch mainly Jumadia, such a union farmer party, such a union farmer party. Yada see na any na ye jam wa kwa nyame adom ochina abato no futu obe na award ma delegate ne mpanifo na afachitafo nyina wie yi afutu a me wo edema delegate ne nyina ne se le sere omo se omunim de omunim de sele fata abai omunim de sele fata abato do so
na to do so na oma ho kwan na obi ebopo se na oma ho kwan na obi ebopo se the penipa kronkro doing that to aba mfamo ma na omo na bitumi o ma yentuma a danger for the party when you back as a recipe for against the party and until me say asia hene for na try hene for na o china mo ho akwanya so mo to aba ni te omo mo modern to o ma ba mfama enkofo a o ma ba mo ntia bebo nto a o mo kasa ene o mo ne ya o mo de na tibre twemo ko ne prempren ne ya o mo de na di no papa na ene obetumi abo ama party ne chechiri ayesa no na ye di tumi na ide e di ama no na obi ba ko nipa ba ko for patina ba bi asi me ma yi nipa du ba ko se mo pe no mo mpo mo nto aba mfama no ene no eye den a e suban ben ye chechiri e party free tetente de no sa na chechiri no e ko ba ne sa de tene se edi nchichemu na bede ebeba party ne mum se ya ankasa yeso ya dwen ho nipa edi etumi gya no na ebeboa ama ya manku no ne chechire ye ewo nkranza ye famu ha no betumi agina ye ne sa eno na kire se ye party ne ye chechire ne mum se ekoye ti se ase rubber stamp de ya na mimi no ye delegate se sa ade no de ya emfa enu ntina me fa sa kwanya so asre se ade na ye kwakwa no tra na ya abato obia kokogina daka no ho nipa na ebonto ano obia nkasa ya okasa ye ne kwa wasa so ada ne ho adi e wo ya manyo se mu Ganza Krudium ma de agina so dia yi nipa no jo honorable medase na me sha wawie ne wo mena ne wafutuo bibia ni a ye besanso aba wonchen acheyo me so medase badaje ni mo drama de ma no ka se ti so ewe nana ye dase pa atiafo ni pa ne otwetwe nkomoi eye onimanyamfo Azek Afum na odun kransa dia edin adodo na adinim no eye mejo ona na woye constituency secretary edema NPP amanyokuo no nti ochina bato no na ne yebo nkomo se wokobie mu ana wose wankobie si ada obeye peni yabo no chiami die ene na wose ohwe na odi sa adwuma no nyuma doso nti no ode no atofom kakra na mom odaso a NPP party ni mo se mu a na ye wo no eto ya wie wote yesi ne no na ne bon komo no wasugusu a wotie sompa no miensa akan kase wie mi amaje peni na kase bo me kenkan de amawo ayemu amosomfo abena ata jamfuwa amono woji amono na sompa ohani nsia chipo ba ko tachiman edufiade bia mo adwumadie kese bia nyasam keto omudie ne nyina no ehade achia bia adwumadie mo anopadwumadie na nefiade yi ebaso pa ebra wo ahina champon wotena konwa kese so no na nsa asem odi tudwa ene se ade ho pa enti ukoye na store so customer esi ameye promotion buy one get one free enti de wato bia no mede ba kombe kan ho na wakwakoduru fie na nipa no soma wo no wodi ade no a utase woto eno kwa na ema no na achede no a wunya ye wonfa enka ho no eno no eye ne kwanso na se nya ne kwanso eni ti abedwafo ekiro mo adwen na enu echi no afrefo papa bia wo monso dane da mutie sompadwumadie nyina no wo monso mo kiro mo adwen e de fasade no ho a ebinu susu se e wo se wo de ma no ofise nipa na nsoma wo ankasa da no store kra wo nkọ ebinu susu se da bi ade a wo se me nkoto no se ne mpabo a ma to de mpabo abrɛw de enti na ye de ba kwan ka me ho a wo se me de eka ho bie enti afrefo nso efrɛ ye ekiro mo adwen a o ma adwen kire no yentie bi master so no me nya ka ja mfi aya adwene san se ye soman na se ukonya de na se wan fa ma condition no kwa penyin akọ ba ni pa ni so ya o ba ka fa nke nya fi kwa penyin akọ no penyin akọ tre na nyama na another so we told for say dia own business na wo ye ebi ameme die me ton TV enti TV na me phone no na se wa ba be ma me se me fa TV na ya no die se ma me ya me se so fa so na ya mo ta da FM no enye your friends say business ndi se bibi we kira tell the brother because o ye no u ba de duru na se TV na se ya se be ni ju bi na ndi entra
when you are there, own family. That means a sense why, just a jury, but anything jury. But I just a business and I'll cover TV that found the Obama say, and I send me crime and you want to answer so maybe a ninja, you know, it's a different one. But we should only have a sober. What a need to many of these words, system is soon as anything to be viewers, you have to say. It's my radiant Mimuma. I wasn't completely and the Modini it also because the blue one was Mount Ogotadia or Abba. The next day was small now for Savannah. The difference of first one and second one in India. What you are watching that you were doing over so many years when you are doing the next time. A bonus is of a by next first one and also another time when bonus when I just did the original, there was also. When any afrefo binum adwentra womde ma ye ewo sompa hani nsiachipo baako Friday special Jumedie so eno achi no Bishop Apostle Moses Osei wonene kofa bananura Edema Voice of Power Ministry tachiman ena wowo na wahwe etonsa de fra apostle say yenwuram we say yehwem yasetenem na ya de tutu nyamesem ho ya de ram awa twra kronkron ni mu a apostle boaye ne ade we faso wo so ehia bi se dada setenem we esipa san bibi senti busua binum entamuate adofo binum eya akakra enti se yehwa twra kronkron ni mu pa de a ene ye Kristo sumu ene se ye Kristo foi sa de no eye so obi asoma no akọ na ese o to bi na mfa bi nto so na de ye de to so anse de ye de cheye no se mene asoma minti memfa emmaw eno no Apostle Wamwayem na Bishop Apostle Moses Osei wano so nkyerkyeremu a wade emaye no ebinie so usmame na me kosabe ikunya dia dia ikunya chedi fa le yawo dia mwasia pasado ni wayiwi eba so me so na woko ebe sebiu baja ko fu yeko yuri na traya me na so kiti ba fakani na ma so bi kana nyawa je set awu ko dia ga wako na okunya ya meka okunya asam ya media na ko dan fa so so a ya media wa se ade a wo ekinchi posida na pada saba won chen ho no en kero on pope nyankopon o de shire nipa e ya meka se wo se o siesie pon wo ko na so kunbie bie isa ababo aye bo no obi ba wi ase sebe plot if you plot kwa want to be that some power to the medicine mansion ma me papa ababo ye do di kan ya no ma no papa ba ya se no ma ba ne se na ba ka chi ati na be a che ne papa na ma papa no ma me bi kwa visa o ba nya bi da passport o nya bi da so da ne ba dia brecha kwa ne tell me where we are there yes you want say ade a we bi e ba ya wu ya le mu say ya be mo say no ba o so ni na problem a en kan se be bri ni bi na ko no ya me na ko shia dia saba twati ya se na ba bi adi da no baby edi da na baby akoshego yan tabo podia so ya podia on yan ko buon ko minti wo ko dudu wo jam Wei ene afutuo ni nkyeremu a Bishop Apostle Moses Osei wono ene kofa bai ena afe na nura edema Voice of Power Ministry tachiman wono nso wode ema wo ahia champon ewo ade achia bia ena afe Friday special Jumedia ekwaso ewo sompa hanisia achipo baako afidie kesie suom na metua kase no eso dia ene na mrani nimbi so ede nsembi atudwa wade adesede akodi ama ganafo nyina se wei ekoma ganafo nyina emprempi no ya na yede sumo ebo mranimfo ne sabio ajagefo na wochiremu a we no ye ganafo no a ya na ye saade no wahu sebu yotemuye ni bi onsore se me kwa adwuma so a mitirimpo ne se bi enso timomfo na ne ye wa ye yotemuye ni George jeje mansemu abedie wana abebo ame lawyer mansemu abedie wana abebo am kabi mame bonso no a ade hyebuom kakra ije enti sa odi mani pa no so a wobeje nanso ye de mawia na ye no a ye nenam ne ya ka so lawyer fo ne ajegefo de esi ade atemu adwuma ne de gidie bi anim esi na dam de nko a na aka omo a wo mo agiem na asasemu na Supreme Court o my Ghana court kese court batan ye bi ne akire judge baako
onimanyafo Emmanuel yoni wade atodwa se obesra Ghana fo se satrimpo no yanyi free adwem sa lawyer fo agegefo de atemdie nkoa na omugi wo manmu wa na ade kɔ wode manipa no wie nso a na afi watwa ho asan bɛbɔ nipa no ekɔdu asan so de ne ho nsɛm abepie monten so na mugu agegefo ne lawyer fo ni mu ase ɛwɔ manmu na asasɛmu yi ɛna nsɛmtwɔfo yɛne agegefo ne lawyer fo nkabom ku a wo bono na afi bono poye na afomantan emu lawyer pani mranim ni pani lawyer Alexander Amponsa atwetwon komo na mranim ni Amponsa wo kire mu se de akoso ne de Supreme Court judge pani wo kan one ne ya adwen pa ebise sabio enye judge bi ni tirimpo se ono de wo koyi okwaje dem de wana de brabo no ebembe no nti sa odi kwawie na san bebo nipa no somo de a ene na mprempi no ya no susu se entwa yie enti obesra Ghana fo nyina si enya se yasam kodi asem bi ya bia na ye na ye di mponchi ni nwan epuepua lawyer fo ni judge fo yi omunya kwaje pe na afi ho nsɛm na da monten so na yegu omoni mu ase no enti sasɛm yi na lawyer Alexander Amponsa wono nso wɔkyerɛ na adwen kyerɛ nsɛmtwerɛfo sɛ de akɔ no ne de odosomoni bi nso ɛbɛbɔ Ghana fo vi sɛ nyɛ obi atirimpo sɛ wɔbɛgye dem de ɛwɔ na brabom ɔno nso na adwen kyerɛ fa sasɛm no ho no yenya bi Cabinet friend no ana investigation emma ebede di say judge for bi no wa achi o se o wa ekoro na se ne malot kule the client se bi judge no consensus se mo be ba enipa na ne de ko fe ana suppose na ye kan wate dia ana sa na ko nipa no na wa ko akoto so no na so ya dia inglapi no wa video enti ne judge kule ne kan seti ba mo fo no anfa adamudie ankoma judge onko jiti na nyina nse kwale yenye nipa so de ho asem ka de obia ne mmerɛ obia ne mmerɛ yo aninti no ye Ghana fo na ne ye nya asede bia ye de adam de apuapua lawyer fo ne mranim fo ne atemuafo no eba ne sa na wa no region afebu no is na hafo na ye ne bonkoma tiefo edi bi nso asom wei some partner mensa bremo kasi asedan confirma 21st clinic the clinic of your time wiei oseme mo amane say yes stroke na kumaya dia na mojam so ana ne nyina mo no over 21st ibetu asiama akra na wawunim wo mo dwumadie sonko o mudie wo manmu a ema 21st esia o mo a na bambon nsamboni abasobo no ekode ama wo mo bisese atika yade no wo mo na ye nhwehwemu ehunu se bibisa na ekoso edro we ne de kan nipa no so ne ho beto no ntimisrew sciatica to asintine twon wonana ya titiri wonantini no wa tinka sasa buo bi ehwo ya sciatica okwa ombema ho adotu ase kra na massage no kra ebe ye wo no editwam se yade wo ho a ayarisanso ewo ho 21st clinic the sciatica expert kofa by commandant omunyina just oni seso afi na ebinim sosu no so emfa 21st clinic babia wo bia no ebomaden se yade sa no wonso de be ko honum esi ankrabata makoma kudunum omugususu anyame adum nti omubo adwumaden nti ebi kura ba beka ho 21st ba ye enye ne waboa papa wa pomuden mu nti nso ba bia wo bia wo nkransa na wo tachima na sunya na kumasi ana sahwia na ba bia branch no ebi wo ho ni tintini tietie mu no ubetimi afra na mba yi ebi ana ba bia wo no pese ohunu se 21st ebi be wo na nso de wonu ebi wadanfo bi akọ ama wakwaji na yare sa eye 0540 311 311 21st clinic the sciatica expert asedan komano se wono so ka nwumaku ahodo pii ho na omubo machi dom ma enawie kasebo no tumi eba je kasebo no esimi sorry ama sompa drive no ato aso ama kasebo de masida PSC nkonfama manager Philip manager Bojebo abawa sarra omunyina eboa me na